Abretufoɔ wɔnom entai enidi mprensa wɔn mpaduane dodo. Nananom abretufoɔ meka kyerɛw wɔnom enim nipa ye papa. Nananom abretufoɔ wɔnom ebu emfuntentem. Abretufoɔ maaya na wɔnom empen kwada ntɔkwa esososo. Abretufoɔ wɔnom ebu fua. Sanya ne ferefoɔ bi ne gyina hɔ a ade a wɔbɛyɛ no. Wɔnhwɛ ya wonka sɛ wɔno na ya wo hu na wɔne ne kasa sere na ne buntanfuo no. Abretufoɔ wakokoduro wɔnom wɔnseyɛ de ka ho. Abretufoɔ wɔnom nsura de. Abretufoɔ wɔnom di wɔnom hu ni papaapa. Wɔnim sɛ abretufoɔ mema sabe wɔnom mpɛ baafo. Da bi na abretuni ba nso wonya wade no. Saa wade no entai ewu. Abusia enanso biem yasan ahia empani ahia dwumadi so ni Aprebi waves. Aya subscribe ma me. Efi se yesua de yesua amamre ni amane empani nsem ni adomankoma sam ne de ebrewo. Me de Oheneyere Adwoa Aprebi. Ene yesua de afa nananom Bretuo Abusua. Nananom Bretuo Abusua eye den ene nya Bretuo Abusua no. Se wo patie. Amena na be homra ketewa bi. Na benfa wono madomankoma sem entudwa. Abusia empani ahia dwumadi so enie. Empani hia eyesua hunu eyamamre eyamane eyenyansa ene etase edefri wonom enase. Ene ntimpani hia se ya yesua amamre esua amane atetesem kasa frenchem kasa koa kasa bebuo kasa tome ebisa abrome ene ensem bia ekire yadwene so a yente ase yadwen se eyabosomsem yen dada setene mu abrabo ene tete yabrabo eno ene wonsem bisa bia wode ba no mene mempanimfo no mabedwafo ebesi no abrekutere yabre hu ehu moye ene nti yen hia Wakintom TV so na yentwetwe enkobo na yempe yensem bisa bi ehu anu ye Oheneyere Adwoa Aprebi enemidi Ahododự abotre clinic aba ama yade nyinara yesama ne yeye sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wonsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no wakane nyina akyerew na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wakiri kase no eya wo ya stroke eha wo no wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be san yade a wo haw bia eni akire abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase Fred Doctor ewo 024-790-4473 and now 024-916-4977 Abotre Clinic yenam ako pressure kwan so besan yade. Mema wakwa ba e de ba Aprebi waves so. Abusia ekwan ye fa so nya Bretuo Abusua enie. Na ye wo abusua ye frɛ wono mu twidan abusua. Me gidi se me ka twidan abusua no wani akwakoto emfante ane ɛhɔ na akwakodie. Sa twidan abusua yi na wonom aye abusua agya wonom tete no wonom wo hwara na emre bi ena abrewotia ya na woda owa abusua yi mu wo ka kire ne mane ne nananom se aboa sebo ye wonom nua eni nti ema wonom enkum sebo senti ne se emre bi na abrewa ne nananom etu kwan na kwanto ni mu no a wokohia wudini no ena aboa sebo aye kana sante de etwie agye wonom eni nti waka kire wom se mo obi enkum abo atwie nanso ennen kwada so wodenfo ne nananom emema mienu ana wonom abomofo ekwafuom emre bi
Wɔnom kɔye no ɛna wɔnom hunu sɛ etwie a ɛyɛ sebɔ ɛda baabi. Ɛde nti mmɛma no baako hunu yɛ na ɔgyene n'ani na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔto etwie no anaasebɔ no wɔto ne tuo. Ɛna ne nua bɛrima baako ka kyerɛ ne sɛ dabi wowura fi sɛ nana ka kyerɛ yɛ sɛ emiye nkum twie ne nua no. Wɔka yɛ no kɔ ya so den. De wɔnom hunu yara ne sɛ aboa twie ahwiri abɛhwam tuo no ɛde afiri abɛma ne nsam. Wɔhwim yɛ ɛna ɔgyina nkyɛn. Na afei na ɔhwɛ n'anim. Ɛna ne nua bɛrima baako no ka kyerɛ ne sɛ so hunu etwie enni twie ɛne nti na ɔhwim etuo no kura. Ɔn sɛ wanyɛ yɛ hwee. Ɔn sɛ wahwim wo tuo afiri wo nsam. Wabra wo etuo to. Ɛbaa ne sɛ yie. Wɔnom ɛba afie. Ɔsebɔ no afatuo no ama no o. Ɛna wɔnom ɛba afie. Kakra wɔnom bɛduru fie no. Ɛna wɔnom ɛbɛka kyerɛ wɔn nana no a wɔka kyerɛ wɔn sɛ mo nkum twie no. Wɔn bɛka kyerɛ sɛ nana yɛkɔ afuo mu ɛnɛ deɛ nka abɛɛma yi mu nua nko wɔto ɔsebɔtuo. Ɛna ɔsebɔ ahwim etuo no afiri ne nsam. Kane tete nso na ɛmmaa titiriw ɛna na ɛwɔ tuo. Wonim sɛ ɛmmaa deɛ ade akyi ɔbɛkɔ bese, ɔbɛkɔ enwa, ɔbɛkɔ amango, ɔbɛkɔ ankaa, ɔbɛdasa wuti ɔboaboa sika no a na ɔde atotuo. Nanso ɛmmaa nim tuoto. Ɛne nti na ɛmmaa no de tuo no ma ahan. Wɔnom de ma bɔmmɔfoɔ no, na wɔnom de kɔ hayɔ, na wɔnom kokum nam no a, na wɔn de nam na brɛ mmaa no. Na ɛmmaa no ahu na wɔnom asiri ko so, na yɛ sɛ wɔnom ɛɛtɔn. Ɛne nti etuo na mmaa yɛtɔ no, na yɛde han mmarima na mmarima na ɛwɔ wɔnom nkyɛn. Ɛne nti na mmaa yɛnya akasabemuo bi sɛ wɔbaa ɔtɔtuo a ɛtwere bɛrima dɛm. Asɛm no na se kyerɛ nie. Ɛne nti agye bɛrima yi tuo yi nso wɔnom kɔ han yɛ. Kagya wɔnom kɔ wuram no wɔn ba na nka nam a wɔn benya no na wɔn de ama ɔbaa natɔn na gya wɔama wɔnom bi. Etuo yi na yagye yi. Wɔnom ɛbɛbɔ wɔn nana yɛ amaneɛ. Ɛhefa ɛne kwan bɛ na wɔn bɛfa so akɔka asɛm ya kyerɛ etuo wura yi. Ɛna nso maame abrewatia ne nana akɔda wɔdwonso gu so a yɛpepa ne yɛntwa. Wɔkɔɔ maame hɔ kɔka kyerɛ ne sɛ abaya kromo de asie nie. Ɔsebɔ yɛ hwam tuo yɛ firi me nana ne nsam. Te me pa akyɛw ɛbɛyɛ adwuma kakra de atua. Ɛsɛyi ɔsebɔ yi wabra me nana yi tuoto. Nti ɛbaa ne saa no na kyerɛ sɛ kuromafoɔ no wɔnom hunu abɛɛma na wɔn si abɛɛma wei ne yabra ne etuoto no. Yabra ne etuoto ne nam soɔ ma yɛnya bretuo. Ɛne nti kasaworo fa so ayɛ bretuo abusua. Na nanom abretufoɔ wɔnom akraboa ɛyɛ sebɔ sɛ deɛ medi nkan aka no. Wɔn mmara ne bi nie etwie enni twie. Aboa fitaa koropɔn. Ɔkyɛm ne ne mfuturo gyina mpɔn. Ɛgyei ɛne apan. Ɛgyei boatea mani ampɔn a wɔfiri hee. Wɔfiri mampɔn kontonkyi. Da mmerɛboa hia kuma nana. Etwie nana yɛde akoraboɔ ɛgyene taataa. Ihye na nanom bretufoɔ a wɔnom mmara ne bi ɛne no. Mepa kyɛw Bretuo abusua wɔnom ahyɛnsodeɛ ɛyɛ abɔmmɔfoɔ mmienu. Baako kitatuo, baako nkitatuo. Ɛna wɔsebɔ a etuo ɛhyɛ ne yɛmu a wɔbutu soɔ. Na yɛsɛ tuo na ɔsebɔ no hwam fira bɛɛma ne nsam no. Asekyerɛ ɛne no. Mepa kyɛw na nanom abretufoɔ piesie ɛyɛ ayase ofori kwadwo brempɔn. Menu ɛyɛ wasahene ani amre kwaw. Ɛna mansa ɛyɛ asante wampɔn. Tachiman ameyakumfi wɔka bretuo adehye abusua ho. Na nanom bretufoɔ wɔnom hyiaw na so wɔn kyiaw a ɛyɛ agye wɔnom so ya etwi naw anaasɛ ya asabie. Entimi paakyɛw sɛ ya wote sɛ mekyia na meka sɛ ya etwi na ɔhono die mefiri. Afei ɛna yɛmmra ne yɛmɛhwɛ nananom bretufoɔ wɔnom suban so. Abusua akyene boa ya na ebi kana akraboa no ɛwɔ nsunsuansoɔ ɛwɔ abusua ne nyinaa so. Megye di sɛ deɛ yɛsua nyina da sɛ wotena se na wotie ne din a wohunu sampa akraboa no ana akyene boa no ɛwɔ nsunsuansoɔ wɔ yɛn so. Nanam abretufoɔ sɛ wa wonim aboa sebɔ ɔse
etwie ni twie enammono eni nti enammono ni ama ewonsunsanso ewonananma Bretuo so wono mepe nammono pa wonim sa kane no so obi de aduane sisu na gya wofa mfikira a otimi nya amokuya bi a ne nkoya ba anaasɛ obenya mmiremmire wa bi ne nsesa wa bi no de abɛyɛ nkwan so ye Bretuo ni no de nsesa wa ne mmiremmire wa yi ana akyekide wo de yɛ nkwan a onhunu sɛ yɛ nam da bi atumudie no onhunu sɛ yɛ nam obenya na nka nammono so wohunu enti nananma Bretuo wonom epe enam kakra Bretuo wonom entai enidi mprensa wo mo mpaduane dodo Bretuo ni ose madidi pa aduane emu oduro no wadi aboroso amprenu dako ebi kura de ebi wo ha ya na ye preko odidi dako odidi preko dako Bretuo suban bi eno no nananma Bretuo me ka kyerɛw wonom enim nipa ye papa ye kase Bretuo ni nim nipa ya wo mo nim akrokro eni nti Bretuo ma se wo krokro eboroso ema ni mema nyina wo nim nipa ye nanso Bretuo ma nim akrokro Bretuo ni ware oba oware a bepa chew eda ye se aduane ni fie kakra aka no obe pagya de ase table so e de amane wura amane di na wono de ode ne yam kom akwakoda akrokro no na enipa ye nim yo ene akrokro na nananma Bretuo nim yo nti wonne ne ya de a eya wo ma obre o ya de enya wo ka kirew jai okrokro wa de kodurum ni bi no ohunu se de wo ye wa ka kirew wunyai Bretuo ni wa ka kirew wunyai wo jai wo kiridie ana se odane nani e de firi wo so a wo pa kyekira moa na fata no siso ye bibiara wonsan na ne nani e ma wo nkyɛn biem ene nti Bretuo ni ba ka se wagya wade a de ba ma ne de aye no na kyerɛ wa mene akyɛ ti wo ka se wo nware biem wo pa twumu ne betene nyepɛ enya de obeware biem na nananma Bretuo wonom abu amfu ntentem ane owo abodwokyare pa enam nipa wonom enim yonti Bretuo ma ya na wonom empen kwada ntokwa esususo so behwe na Bretuo ni ne baba ne ba e de sufra bontena ba se yabome wo beka wati kwasa kwana sa kokko nipa kuro bi enye saa de ne ka wono tum ne betena se fi se wa kirew se enkwa bontene anase wokɔ no obi bo wa boni bi na obi bo na wo da wanum de su ba onsoso Bretuo ma empen kwada ntokwa so sososo no se ebia akwada ba akono ne maame na busua soso na wo kasa wo mfie o etra hye kwatra po na se Bretuo ni ba no som se wo so a epa chaw agisa ne ferefo eni nti wonom bunchefu wonom enim nipa ye no Bretuo wonom ebufu a senya ne ferefo bi ne gina hɔ a ade wo bɛyɛ no wonhwɛ ya wonka sɛ wono na ya wo hu na wone ne kasa sere na ne buntanfuo no eni nti oni Bretuo ni ɛyɛ yonko wone ne tu anamɔ a na wɔhwɛ ne yie Bretuo wa kokoduro wonom wonsiye e de ka ho ɛna fei Bretuo wonom nsura de sɛ Bretuo ni wose me kwaka asema kire obi sisimi obi yemade me kan se nanim misuro enye na nanoma Bretuo a me pa chew ebio Bretuo wonom di wonom hu ni papa hwe wonom akyene bo a eyesebo obetimi adam futurum obetimi adatechem enso wo sore a ne ho krogen eninti ene yekase okrobon sɛdeɛ obesi adi agoro wɔ futuro mu ni ade nyina nso biribia ne ho fɛfɛɛfɛ no saa na Bretuo tie Bretuo ni beton nam enso enye ne ho da ane wonom edam sronko woni bi sɛ Bretuo mema sabe wonom mpɛ baafo da bi sɛ wonsi pinsita ahonidie bibia nkeka nsi ani mu na wo yɛ oba na wo yɛ wadwen sɛ wo ho bɛhyehyɛ Bretuo ni bɛma kora wonfii wonom enne wo pɛ oba papa bi ana Bretuo manso sɛ wo bɛma na wo kwakɔse ne pɛ na mpa kyɛw wo wo sesew ho na wo yɛ akwakyancha na wasan wachi beka kwakyancha bi nim sɛ wote ase enti sɛ wo si pisi tade a ko Bretuo ni bɛndim na kɔse ne pɛ na nanoma Bretuo wonom akokoduro ene wonom anim duro ne animonyam nti ɛyɛ na enipa ɛkɔ wonom anim a ya na wo musuro kakra ene nti na Bretuo emma ememe kwase wonom pa ya na wonom ehu ewom na Bretuo ni ba nso wonya wade no saa wade no entai ewu
Bretuni ba nso kase awade we megya bibia ne ho ebesa kire na dwene akokodro ne animonyam ne wonum anim duro nti se bretuni wo di adwuma hye ne nsa a woye ne kama wonum ehye na se nso wonum edi hu eye adwuma anase wo di suro ye adwuma fi se mpanense abo ne de ne huhu na wen na fuo wonim bretuni ne bufu a da bi na opani bibia pepepe wo mpasisie eni nti se bretuni hwe wo adwuma so a eda na kwan mu tote na wono nso di na adwuma gya wo bi a nipa kro nso ntimi nya ne basabasa na emom se bretuni di so ebia o se yempe no mo betimi ahia na chi abonpo na chiripo se wo ba ye beka chense yempe no empanimfo nyi na di anase ye de letter beka koma ne se yi na di oni ho na mo bo na chiripo no wo ba ye behwe be ma obeko na nimu di krata na kwa akoma no na nimu duro animonyam ne huhu nti ema obusuru se wo kɔ na nimu ananoma bretufo suban bi eno no edin se obetimi agye japade de afri bretuni nsem ani hyade nso saa mame ena fe abretufo wonum ennim asem kapapa se wote asem bi na wokoyi bretuni na efa ne ho na koyi na sutira wonyini turufo adida nanso asem no beka dibem fi se wodim kasa ena fe abretufo emema wonim se wo fa ne yira chimpa wonum anim hu ene wakokoduro ne wanim onyam nti oba ne ntimi nka sanso na se eyem enye se oba be fa be ma na ne kunachi nanso se bretuni ba wo fa ne kunachi mpa ne kunu ho wontimi nka efise ne huhu ene nanim onyam no eya na edudodo nti se koba se be ma no ne namfo no mumpo hu se oba ma ne yiri twifa mu a na se wontimi nka omo dwen se sebe oba no aye be ma na duro ene nti ne wontimi nka sa nanso nya sa na te eye wo nanim onyam no ene nanim oduro no ene ne huhu no ene nti ena wontimi enkasa nanim no afa yensua we ni yenhye den so nananom abretufo wonom hyehye wonom ne mayi ansa na wahye dwumadie bi ase sanso ena abretufo wonom etena watemuo adwanimu a wonom ebu atentenene efiri se wonsuro se woka obi anim nti asem no se ye benkum ode to pepepe ni fa ode to emfa ho se na yire ni kunu na se ne de ben obebu tentenene ebiri biara nti bretuni tena na temuo adwamu a wode atentenene ye adwuma ebion ananoma bretufo wonim se yenya drink ya wo mo ani wo ye dro editia bretuni a etaada ne ba wo so empo se bretuni watu obi edro na se bretuni tia so a edro ne taitoro abretufo odomankoma wode ache wo mo ebio abretufo ma se ye kam monato ebi ntaa nto wo mo wo be de na wakona nim kwa waka se wo kwakoto ne boda e na afenso kana tete chiribra bretuni yentan enworo ne chiribra efiri se bretuni ba kasa wo twempena wonyem da abraye nya ne ho ade ene nti chiribra se kana ne nyi ukokonyem abraye nworo bra na ne yaguro chiribra ene nti bretuni ba se wona na twempena na nyinsa bebe mu abrakwa nya ne ho ade e pa cho ebinsi abretufo gidie wo nyame mu esu ewo soro wagi wodomankoma di pa ene nti abretufo gidi se enne nanya ochina ebeye nti abretufo wonom empe eduro so kɔ se kana tetenum pa na yede ahamane ade ene yakɔ duro so akɔgye eduro abesa yade no bretuni wonkoda na hahan a wonimu no obetete na ode akyerɛ wodomankoma na wasere ni nhira na ode aye ne bakoro ampara ne ba ne besɔre nti abretufo eduro sem yemfamfa wonom emfikyire sanso enam abretufo mema so wonom gya wade a wanta ampata ma no nanso wone hwan ekoka sa komfo se ko ankonkosi aga abusua ne oba na busua ntimi nya ne hwe abretufo suban bi eno no megidi se bretuo ne akokoduro ntinya wanwa se ebra ye ko ntim jakari enimu anase ye ne no ede kwa ko jam so akoko ntokwa no minim se wonim akokoduro ya mampon wonom enya yede wonom ho ba afode ede ma yen ma asante edi enkonimu no ene nti anya wanwa se bretuo ana bretufo wonom ewodi breche fakase ewa asante mu bepa chaw abretufo memma wonom akokoduro wonom ma akokoduro wontimi nko wonom animu ade wo bretuni ho a wontimi nkwagie bretuni ba akokoduro de beka asam so de kire be ma so ye na sese ye hwan ye nti ema wonom edanso maka kire wo se wuyi
na nanom ayokofo a Bretuo paade akokoduro wonum ne dikan nanso oyoko na epani e de pani ma wo mo firi se sikadwa ana asante a wonum edisuo entira ene ntia Bretufo de akokoduro wonum mfanya hwe enkura hodo na nanom Bretufo wonum edisuo bi enie megidi se we de kan bo asante mampon eno ano no wo de akuma akwanyina eno achi kwawuman hene afija asante afija ase jamase hene bewro hene apa hene aguguhwedie mu hene abontem hene ofuase hene domi abra hene ayase hene donyina hene atasamanso hene ana jamase chechewere hene enkuro no de ahibi ena wonnim se na nanoma Bretufo ena edisuo faka ho yɛfanka mbom na yɛnsua de aha ena de na nanoma Bretufo ho adesua esie Oheneyere Adwoa Aprebi ene medin me da mu nyina se ema moniti a etwi no